na sem so ba en police station kom na nya be busumi be yensia ni ama o medical kodwa atoa o de kosi o mkro mo hema so mo a obeyi asem no efrem pani 4000 di dwa ebe pa che wa 300 million no o mu betwe mu 120 o mu share 40 days crown o mu share ese ka ko bible so mi ense ni ama nu se o won ye mo adwen se kwase ebuo no na o mu abu mi e de ka kwa mi de be da mo se mo mo ami na mi e ka ma bona asase no so bia no fe de maji mi sika efiri o mu ka wa bona asase so sasai udua emako ni jeni no ase mi di ka ye cabbage efuo nsuta fuo ni masoma me kan ama cabbage efuo ni pan ko mu sa ampre na otwa efuo ni nyina na emu no de ma hu me kronfo entu susu se wo mo fa bancho ma na bia cabbage yivi manchi kra no mutu ni nwia aduane ni de ka atwenwe no ni nwia na asem no police station no o mo sa gina so atwa banchi nwia ni nyina aton na hu se Charles mu ni twa ye zo onwia ata akoso no ne ko ton banchi no ono na ko twa banchi wan se yebusa ayibo no o mutu abu no a mo ma no ko tu banchi no one bo ayi sa ma mi ni di che se one esa ka ko twa eye Charles nwia ba na sa ko ton banchi nwia ni nyina ti me ka ma bo cabbage ni di anu asase ni fisa me ko ma asase won me nya adwuma bia fa wansi di free so da okay pani Charles yi asem no ene ye bewie na asem mpraduasa se amaka me ametabira asem no de akokotu ti amaka asem we ye de be kokotu ti amini banchi asem e wo memba papa yi mo na mo ma na asase eno de doye nyesa eno a wo kire mu kuduru baby na emum no me ma kwan be sima ko ne 30 minutes so no me je mu ama papa mo ma na asase no banche no ahifo ne kotu ye acho de tieni me bra na de asase no me ne se banche no ahifo ne kotu ye ni kotu ye mo na mo kotu ye mo ne ya hyehye se banche no mo beche ma me nchire mu kaka me ba me je mu ama mo ne ya hyehye se banche no mo beche eno na wa ama me ne se na nhia se mo ne ko che banche no me pa cho ye nhia wo saade no mo ne ne dua ye me pa cho nya ne dua ye na de tina mo ne ne ko che ana mpesa me chire mu kakra ma oto ye tie o de tie ni o ya asase no e wo me bra ho enti ne first year no odua cabbage ena odua yenso de ma petra o ha ni fie sei 1 year afe ba ko wa transfer so mfie miensa me ma me de wa transfer mfie nan enti first year no me bra na de ma no 3.5 ena odua ye enti odua wie ye no me ho na me sister mo frɛ me sɛ bla na dudwa to aba sɛ waboka enti ye mo ano na mso mo na mo ye mpanyimfo enti de mo bɛka bia no mini ho asɛm ka me bla iba mbi o mo transi ni na na dabo mo transi mo ka asɛm no ɛna o mo ma ona sɛ fadua foforo di eba sa na me ma me bra no me gifri ni nsɛm sɛ me ma ne hwɛ masase ne so bi sela na 1 year no da so te so 1 year na enti no ɛno no wu ye no ne second year ɛna o san pɛ o bɛ sa tena asase ne so ti ne second year na no say year na de so a ye hia na asase ne so bi say year no mo de man free ana mo di musika o ma me 500 cedis which is 5 million na just say what you amoka what you ayeka 1 year ɛno na ho odua eniema no a ofa ne niema enti aka 3 months ama ne time wa so ni mi sister mo kɔtena ase man ko bi ti ho no mi sister mo na bebam adem no me nkɔ ho nti no nyeni nyina na menimu because metimi a ono akra wonim se woni me hia ho bia once bi because e betimi kra bia 4 years kra na kro no me nsi ma yiye bia na se bia obi nware ye se me kɔ a me nkɔ ho enti me ba ho no na me ne wo mo sister mo ne tena se kan ho asem na se aka 3 months na time aso dan me kɔ ho no wa fom ho no ma me ne me sister ye kodu ho na aka 3 months na time aso na chese ne time nso na chese untimi nyi asase ne free nsem enti ma nya free nsem enti makwa na wadua no na makwa ni nyinyini ti sa makwa na esi wati wi a ne 3 months nya so a ye hia no asase ne so bi enti free ho na odua makwa no me de me free ho koi me kwa be 6 months time na me san ba krom ho me ba yie na nkɔ ho me kɔ hwe ho no ne adua banchi a enyinyini ye that na 3 months na twam 3 months na se office no atwam ti banchi ni nyinyini mo bo krata atozo
me pa cho David Uni document bi a kyerɛ sɛ wa ha asase wo mo ho. Oh, ɛno deɛ Me ba o. me pa cho yɛnyɛ ne saa ho. Me ne sɛ. Secretary bi anaso a kyerɛ sɛ ne time na twam. Krata anaso. Ba sɛ wo ha asase a yɛ transi sɛ nena ebi a ya transi a ne yɛ de ne date no ahyɛ sɛ badwafo transi. Enti ba saa no na ne time no atwam. Bankyere nso nyinyini sɛ bi a wadua saa time no 3 months na sɛ nka mewu de bankyere me yɛkuani. Enti ba saa na me friend sɛ de ohwe so na lasa me friend lasa na hwan na ma kwan sɛ mu nua bankyere ade ne petra na de no so ɔno kra wonim ho hwe. Ɛyɛ de ohwe asase no so no. Enti me wɔ nam sɛ ne yɛm frɛ no na yɛm ra bi wɔ asase de odua so bankyere ɛkyɛ nti ɛkyɛ mu mienu. Ɛyɛm ra da hɔ. Eti yɛ frɛ no phone ɛna ɛka kyɛn sɛ sei na asie. Oh, bɛhwɛ atem didie ne phone so enye sika na ɔhwehwɛ na me ka kyɛn sɛ enye sika na sika kora ɛbɛtena se na yɛde nhyehyɛ yɛ ayɛ agu akwan mu na fi me ka kra mu odua banche o mukuro mu asase so a mo kyɛ mienu e ba kyɛ banche de kyɛm aburo ne kyɛm miensa o mukuro mu saa na menim na we banche a papa edua mu kyɛm me ba kyɛ ma menwie me wi a obehu de nti a sisa wadaroma enti ye banche no boy no ɛna ɔtɔn yɛ tɔtɔn banche nam so no ɔmya ntenase na yan hyehyɛ yege me wan si di kura na o ma ɛno yɛ media enti me frɛ no temdide de bebrebe ɔtɔn banche no watɔn banche no ama sister bi frɛ no kradu ti ɔtɔn ma no 40 million ɛna me kɔka kyɛ sister kwadu sɛ me srɛ no me ne no wɔ nhyehyɛ because asase no time na ɛsɛ ofiri so no wa free so enti time aka na ɔde abedua banche ne de ɛwɔ sɛ me ne sa atena se yɛ nhyehyɛ ɛna kwadu no se wate because yɛ nyina ne ti kurom ho nti wantu banche no enti ɛna me fla alasa no na alasa no se no se sika no ɔno so ɔntɔn bla isi alasa no ntɔn banche nti alasa no se ɔtie sika na mana ɔno bɛfrɛ me na maba ne atena se na me die wo mu no me yɛdɛ me nsaka ti wana alasa sa frɛ me se ti banche no boy na alasa frɛ me se bla yi afa akyire agi sika na onim ho hwe watɔn banche ne nyina agi sika no wagi sika ne nyina ɛnam sa ne se bɛda na me nsa akam sika ɛna yɛm frɛ no yɛ frɛ no ka kyerɛ me sɛ wɔne me ni asase ho asɛm bia menkɔ kwaku dɔnkɔ hɔ ɛyɛ kwaku dɔnkɔ no so asase nya ne dia wadi kan ɔno ne di kan de ma wo ɛma me ma wo hu sɛ asase no yɛ me dia na me bra no ka kyerɛ asase no ne nua na ne dia no wani enti saa afe ne de ne nsa nim biem me kwa dɔnkɔ so ɔka kyerɛ sɛ ne nsa nim biem enti bibia wo pa me hɔ na wo ba me ne alasa because alasa no ɛna hwɛ hɔ me mente hɔ na so ɔbɛgye sika no na enti ne nyina kanfo ano banche asɛm ɛna yɛ kamanfo atem asɛm ya bebre enti sɛ sia no banche papa idoye na hifo ne kotuye I don't know me kyerɛ sɛ me na me kotuye una kotuye na una adoye me pa kyerɛ dabi adenti na so kotu ɛhɔ de mafom but the tie ma me enye wo na wo dɔ afu no nye wo na to nsuo gu suo emufu anya wo na wo dɔ na den na sɛ wo na mom ukotu ton wo ton ne sɛ me ton 4000 wo ton afu nya 4000 eti ade anya wo dia pani wutimi koton me ba wo ade anya wo dia asase na ye wo dia banche anya wo dia ade na sɛ wo koton sempo papa yi ɔde wo kakora no a kama ne ton banche ni nwie sɛ papa yi wɔde wo kakora kama ne ton banche ni nwie na ne nka sikasɛm na den no obi mogya obi mfifiri o se me o de wo pɛ asase no ye odi enti no wakɔ akoton banche no tiesi a papa yi ka sɛ banche no sɛ de musi ton no ɔno wɔtɔn ne de ɛbɛboro saa obɛgye atuma na anyintum me ba cho de ma me ku mu no on sɛ me kɔka ya sister na ti ase no wasa kɔtɔn ma nipa foforo me untie ɛno de mfa wo ɔno de ɔde na de no wɔn na betumi aka sɛ wo mɛtɔn ama we menton ma tiesi no papa wo de ne ka sɛ ɔde wo ka sɛ o ya ntra asen kan ho asɛm me ne sɛ wa untie wasa ase no o de afe ma hai sɛ me de we no last year de no last 3 years de no ɛno de me de ma no 5000 Ghana 500 which is 5 million but banche ne de on say a me ne sɛ wasa ase wo de ma ahai sɛ 1 year sɛ petra de da bi ye nua banche was me ma ye nua banche eti pani eti banche no o dua banche wo so ade be ma na fe sɛ
odua banche wo so ano isa me maame no mtrase pani o se ka me ma police chiw na anwumre me fa cho onim se sebe praduasa ya na de ne ho akire no ye dwumadie we so ye ka bi ma no wo ba wo fese no ye wo recording bebre wo ha wadi atum se wa fom ana wo se wo de ka 4 million ena ne maame so eka bi asesei ne ekeka bonkura no enu 707 million odede tie ni ye na se me wo na wasase no na me de me fifire adua banche ado na se hu fukura me na de sika fapa na se o se me ne wo sika difference ntino wafa ho akoton e banche no without the notice of the odo afuo no a ewiase nyina mu de mu ntie sa asem we bi pani woni ntum se mo banche no akowia ode mafum se de dano mi enu tino sa asem we no eduru baabi a mu ankasa mu ni mo nibo tan ya wo twinu sa asem we no me koma nkran so kwaje docket no e de bakuma se na asem ekokoto a unu nua ma nye be jeli mo ya kromfo anamu ni so mo ya kromfo se do de na de won anim ne bo do de na de won anim ne bo susu ampa se papa yi empanifo kwotena ase no ena no pass asem mi dware a no ena yakopon de judgment ne maame se kakwa bi so no kra no empanifo mo kwotena ase kan asem no kamintimi twoma no wofom etike behwe na kasika no mo kan no ya jema branti efise ka document ya ka wasan ana watim ake ko ba bia de ma lawyer enye wona watim ye no kra asem ne de adwuma ntina abo edu enya he etiko wasan eti se papa wei ekase na afuo no kra no wo ton no be 500 million do de na de ne bu na ho ba nche ne pro what am I say etu nu nwa ma no tu se mo se be praduasa mo akọ wi ba nche no eti de na wo ka ne hwe ne ka bi mu awo de na wo ka mestre se mafum onfanche na me penisika na tiese wo bo ebuo bi se banche no no ana ne dia pani betena se kwa na mami musa ndo de ne banche no je asam no ka se me de ne ka da bi wutie me ye ntame nkwa kire biem ye pentem ama afrefo abem afrefo no bam na bo hitie wom wo banche no sesi ya no ka wa na woton aka de beje sei enye trimodin so aya ha many acres aya ha many acres 3.5 acres say 3.5 acres ya ye kwa hwe sa yia no se ne ne esi to banche wo mankra so ne potamu ne ya hwe asase ne kese eni se na banche na esi yabo tipani wo no ankasa no enye sa asema banche na wo ha wani ye nye ne sa ha enti se na ka de otire kese ne beje ida na namu ba manim no me ka kire na namu se me de banche ni banche nwa nya be mo 300 million ama mo sere ya so mo ni scan bi me fanta me wo bakura me ya wo ba mo na wu me gusa mo mo aka se nya hwe o mo de 120 million be bana obi am de ne ka wa phone up to date o am de bo mo pa kra enti o mo kan se 120 no jitu me jitu no mo share bo so mi mie hefo na ne wo ai mant ma hene ne yire eyensu ta hema ana wo fa wotumfo mfie so ahemfo mienu ana wo hema pani ba ko ka ho ana posifo ana aha wo mu be wo hema wo be yiko fie no wo be yiko fie no ma me frɛ sam pani fo we ka ho e kotena se wo ensu ta ho ana wo ka share 40 days say wo mu de sa 120 ni be de e be ba to 120 no me kra me gusa ma me ne say any pani fo so anti wo ji 120 wo mu tu nsangu so nananom tu nsangu so e ma wo te ase ase but sorry ma po kwabna say wo be 120 trase